Yo adofo a mo hwe ewo Sechere East TV. Ye mamu nyina akwaba de ba Sechere East TV. Mu a mo hwe ewo Ghana ene amanone. Ye da mu nyina mo se ye Sechere East emma. Ene Effiduasihemaa ene askoreman ni adofo a miamia bebibiri a mo hwe ni kronkitu mu nyina na. Aha Sechere East TV. Yakato se fie nsem nko a nsema wodo a ekoso no na yemamo ete nene obebusa se himfa ana Sechere East TV yetu baas no yede ababepie yede bepie ya de nyina ye maame ye nana Konadu Yiadom Effiduasihemaa a wodi kan nana nchen ene ne yababepie yesi wodi pani a due nana mo kokoden ama Effiduasihemaa ene Asante omugusu akon etine ba wonom a de ebehwe nyina ne Effiduasi kurodua no na bakosem ene sai enu ati nso anamo ba na nanu matu ne kon be no makon ade abeduru ba bi atwase me ni mienu yetoa so ni etimi boa ama Effiduasihemaa Asanteman ene Ghana nyina ne Sechere East etumpon nana ewa ha mekona na nchen nana ya mu akwaba ebru mpacha pomi wadawroma nyame adom eboko nana we dawroma for yahwefo ene amunso a omu nimu no ye ka nana Konadu Yiadom odika ya mpacha woni hwan oni Effiduasihemaa obetra so 1976 jese nya beto no odibesi owi konya ka accident we na obi a fa konya ho oba so baba befa eno na kese na Konadu Yiadom odika so makwan ema obi a woni bie emeta konya na kese ese ikwen tro de to so se me ana me frɛ no se omra medi na afi me mpanimfo ba ya me se dewi ade no so enam ne kwan so akubia no yedi no mo a yedi bi nye so hoska nye ska ne mpanimfo ndi betena so omo ne odi bi ne amnedi ne oni bi ma kwa ma medi nti ba sa na o se kinkin nchen obedi ma Effiduasi kure emu che efansi omu nyina kodi papa na chi fisena oska na me oska kura mpo a nya aha na me betete am Effiduasi edi ni frisa me nyen sa me de be ya de papa ama me kuru manga so bia me bo nso se we magi we nkoto we David ma nyen sa nti e ma me nya atamfo pa nso nenge ade a ha me pi na odi aseme kokodue kumase na odi kodua horo sɛde a omusi ye no ntima mpene na miji ahoko London na omu antumi ni na ntimi sambae bae no ebeto to aso no asem na chere 28 years ngomo na me odi etra ho tra ono me de bono na wai omo so de bo a enye edi ni edi bia fam sugar for bum a pretty for bum him for penny for bum nina senetiana eti nti nyame adawroma menka ema na nware bebri we obai ye na oye ofra asem no na adawroma oye se obesisi na sisi mo we se obedi asem no ne ma na kwan nti ere hie so na adawroma odi na oji makonya maame nti oji maame wie na mde na adua me ya esi akonya so nti yetwa na me na nanu no wo ebe Effiduasi ha no ono ensu a efre no afifi Effiduasi ha na ensu no se aha ena ni tiriwo aha na obetana nti odi dua no a esi junction hon a enfen Effiduya no
ɔde esi hɔ ɔde si hɔ ɛma efiri ɛnana aha nkonnwa no yɛfɛ mposo ne ameyaw na mposo no ɔno odi akonnwa no kyerɛ ankasa ɛna ne ɔfa ase ɛne ameyaw no nti mposo no yɛanyɛ ɔno ayi nti yɛtwɛn ameyaw no ma ne wɔyi ne yɛde ne kaa ho nti akonnwa no yɛ mposo ne ameyaw na mposo ne bɛdua yɛ ɛna kyerɛ sɛ aseɛ na mɛma no yɛbɔ dame ne mmaa nso yɛkɔ fuom ba ne yɛde nyaadoa ne tomato sini ade yɛde abɛgugu aseɛ na yɛtɔn kɔtwa bɔɔde nti yɛkɔ fuom ba ne yɛde nneɛma kakrakra yɛanya no nti ope nyaadoa anaasɛ bɔɔde anaa menkanya na akɔ dua no ase nti ɛbae sɛ nkurɔfo firi ɛsoro hɔ na yɛakɔtɔ nipa ne yɛba ne yɛduru Effiduasi a ne yɛde nipa no abɛmantamantam dua no mu na obiara firi baabi a na wabɛtɔ bi ɛhɔ na bɛyɛ market center nti obiara firi baabi a nkɔ afidua no ase ne yɛmo aba ne yɛabɛtɔ bi nti Effiduasi nkurɔfo ɔmdɔɔso ha paa because sɛ mɛma deɛ ɛhu mmaa no a ɛho fɛ no a ne yɛmo aware wɔ ho atɔ ne aware wɔ saa ne yɛbɔ Effiduasi a nti kan sɛ ɛyɛ yɛnisua na kyerɛ sɛ nana mebisa wo yi a na kyerɛ sɛ edwadie ankasa ɛkɔ so wɔ Effiduasi a Effiduasi ayɛ hyehyehye wɔ dwadie mu na kyerɛ sɛ ɛyɛ tete abakɔsɛm ɛni egbe bia yɛka edwadie ho na aha no nso bese ɛna ɛnwa na yɛkɔkɔ fa no ɔwiram na yɛde ama northness no ɛhyɛ no ɛyi motom na yɛde ama ɔmo akɔyɛ kuro akɔtɔn yɛn nso ebi wɔ hɔ a na yɛde ama ɔne agye nipa nti yɛde saa na yɛde te ha nti tamu a Effiduasi agi ntiri no na Effiduasi fo yɛ akofo paa te manhene ɔmo ayɛ manhene no na mampɔnhene ɔdɛfo yara a ɔsɛ Effiduasi man ɔsi daabi na ayɛ ɔfɛ no sɛ ɔno ana ne nua nti ɔyɛ saa de ano apae ne nsa nifa nti ɔntimi ɛma no ntene mfiri ne ho ɛne nti ɔtumfo sɛ saa na tie deɛ a ɛne ɔmo ayɛ nneɛma a ɛkyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ koraa obiara ne bi ahemfo amanhene no yɛwɔ twene bi wɔ hɔ a ɛsi so a obiara ne bi na abɔ sɛ wanya mo no manhene no a woyɛ amprende na kyerɛ sɛ nneɛma a manhene yusu nyinaa ne wɔbɛhwɛ sɛ mo nso bɛyusu na ɔde no ahyɛ mo animuonyam treta wɔ sɛ mo na pakam nti na yɛda pakam yɛ biribiaa a manfo no yɛ bie no because ɛko a yɛakɔ bi ɛko na yɛko a yɛma yɛ manhene yɛn nso yɛakɔ bi nti na kyerɛ sɛ ɛhu de ntira mampɔhene ɛyɛ yi na yɛn nso ne yɛni abere bebrebe ɛne sɛ sesi ɛko bi ni hɔ na deɛ bɛ na ɔtwɛn deɛ yɛ manhene ma yɛ ambɔhene ne yɛbisa no kwɛhyɛ wo se ɛko no ta wode yɛ manhene bɛma yɛ ɛko yɛ atɔ dedadedade yɛhwɛ ne mu a afei deɛ bɛhu a sɛ ɔne Effiduasi fo no bi a group sesi ɔno a wɔ nipa ambɔhene wɔ nipa Effiduasi a wɔn ne man soro hens wɔn ne man ne wɔn nyɛ ahemfo Effiduasi ase o asa Asante ne so ɔbɛyɛ o saa ɛnyɛ o de ɛnso ɔde yɛ Effiduasi yɛhyɛ obi ase wɔ ha yɛhyɛ obi ase sɛ ne yɛhyɛ ɔno amampɔhene no ase
or more press with demand for because ya mamma or henna ancestry would be in mamma and him. Enti ono so mampo hene so no nipa kro na fa na se nipa ogwene and papa ma figa asaman a obi a ohema no se onibi ade na wo a ofiri ayi titi mu osuodi bi e ka se adofo a mo hwe ha sekire East TV ene makato se abakose betwa se utie bi na etimi abu na odua di si ho no ene o se omo tena se adidwa nti owo mu twa mu no koto nkoa eba no mduru ho no na se no mde nkoa no abodua num no ma be di dwa ni bi ho no mo enti Effiduasi dwadie no enye ne ene hyase Effiduasi man akokon nyina pen ne mu sa mo kokon no mutu kunkum ahemfo no bi wom ahemfo no mutu kunkum bi mu di nkunim okon no mu edi nkudim na ahu sesi ya me no kase saa ne mane yenka nipa ya eno nti ni ayeka ne se ekodi hwa eso na edi won so na ye badru ya utumfo emaye mahene no do mahene maye no na ekese mampo hene se wapan nsa na e swana se onkoko baby a onya obide no nko nti won pesa tam so ne nkunwie ene nti osade man but wanya ye kwa niema wo mahene hu nyina odi bi maye se ai bakansi etibidem mahene hu ni menyina ne oso wo maye ne yesu etimi bi but din ye ne ho which is ekun wi a ekun si ewi na sisi man bo hene wo twan de keso de no na ye no wasaba gi Effiduasi nso aman sisi yensa se pii ho a ori ache de ni ne e kasemu na wakoboa no no sa no aye aba kuri sisi nyame na de ete a nka agija anti mesi dan na me ko IGP ho Accra na mo kanchire na police headquarters o ai mampo nti ye Effiduasi ogiba Effiduasi nti e wo ho sisi a because mama wo dan ebetimi me dan be me ensan enai didn't na ma police for that's the police station division command no baba nyina gina wo so modern mo nyame anko mama se enye baby tra nti me ma bia baby tra ma baby die nti di ba na yesho division commander wabua ma mabase say wo mo baby atena ne ina nyima baby ne ka ho a ebetimi akasa yana na enam ne so amaneti abepiem ewo Effiduasi krodua mu ase na Konadu Yiadom awodi kan nyama de AP nemum nia me na akaki o se menti apo papa menti apo nti menti bengasa bebiri nti nure ye na mehwa e ha no cars wa hafa nti me fere o hene de to nanim se ese onya bebe mai esidan na yedi DVL ba ampa amuso mfedu bebe no ma wai na so me de me to aso no me ya ti ewi enche kra ebe se 5 months na ebia omba ya bia no mpone kese mekunu ya de chi ne bibia no ne yire mabwa ede me kwatena ase ma ebie na kese sia wo ma ye yifa elansense ka ne bibia o ha na daroma yen how the brain sabre afutuo be na wo edema nchirima ene wo mo nso akrodua mu a Effiduasi man kabom sekire East kabom sekire East nkoso Effiduasi man nkoso Asante man nkoso ade afutuo na wo de ma nipa sabre o mu tie no mo hwe yen serebe ye mpuntu betima koso ye mpuntu no de si ebeti dia enkrofo a sempenfo a
kan ye ho se mampo hene no advice se o de be ma ho no enye fine se bo hwemu kura brabo se ne create se uni no se firi ha na se nye se bia ye koto ofiri bebe ne do aba na mumu ye Effiduasi dimpa na ne me enkoyi a de o ya na se o street ne ma na okuri ekoyi ne eye o ye makuri Effiduasi form ya wo di papi a o sama burukiri bebri kura nenso sa manso banso yinti pigisi uru ni draba no hu sese na we she burukiri ho mama nti ehia se wo mu jai sa ne ma bi se manso de mo hwehwe ade de kosi ane se obewu ne ya ba besio nti ye beta so be bibia ma o man a o film na wa judi ato ho anye osua de a osua ngoma a enkosi hu no ase osua ngoma e ka se osua ngoma no ye bibi na de ma okuru me osua ngoma ni ba bia enso me odin wa me osua na me wo mo e kosku no mu didi first ni ade o nyina ewu anyi hu na ye ntine wiase na ye mehwe wiase ne ansa anko ohwe na bibi wo ho na obetumi awede a na so yiro ho na oye edebo okuru ni wa wo ma no na ma wo ase ko ba se kwati sa de a ya na nyame ni ne ha adwe na so afutu bone aye mo tifra nkrofo ano no ema ya no mate ada empese babo se obi adwane yes o agbe pasa na nyina so enye yes o agbe akusisei de kwa kusia na se emo Effiduasi na mo Effiduasi kuresu kura ho na ofiri okokoko Effiduasi ana aba beso awu mo ha na abebo he ase mo atena ho na se oba bi enyansa so obeyi ya nchantu ensi bombo pi okuruma si ya medivele ye bo abepa ye bo apale bi wa bo afofofofo chese grofu bo ha embese oboye di Effiduasi fomo nso nti anyway ni ye metimi ya kosie no eni ma kra ya ndi sende we makuru nti we ye ka keke amobi ehu se we ya ye we but ni ya bia ye ma enya ye ho ye kuru na me ya do Ojura festival 2021 baso e na wo ka kira manfo omo bia mbihim no bia mra homecoming baby akodi bia brafie na Ojura festival na me ya do ma be October na be baso e Asante Effiduasi ya lanche awie e na wo ka kira omo ama no ne homecoming no omede sisi a omo ayenkamomo dara nti minim se di bibia nsem wo bi omo ne nanaka nti wo mbeba minim se wo mbeba onu mbeba na gira ne se ho nsempi na ni nyina ehuri atara nsem ka se me ko ha enye kora di enim guase mbeba nanso sa na ma ebe Effiduasi ebe ikwegira sanya hemfo bia ne kwegiro because me am nwa wo Asante bantam ase me se Effiduasi ni otumfo nko ne timi twa Ojura nti na me guta mo se ade na yenko a yetimi nya asa akonya no fo su nti nya sama fa nti ya na we no kan kire otumfo e pesti kwegiro ne abobo e ho kwegiro wo twa na sai so in fita ya ko sane masi be kwegura debi e wodi entre kwegura untim ko kwegura kwa nenso we nyina ka homa ye ho ye mampo hene go so no ntim kwebi e because of ye brosopo ye gura no mampo hene ntim kwebi so opedin ke so ntim kwegura ne bi na because of that ti ho ne ya o ye fa onye mfa mame oye ma oma no nananuma ewo akiri ya eba na nye me nko ana ho ye de amame nti eye sembo nyina musi muta ma bompa ye de ntwetwi mo yem na mo sisi mo kuru bedase na Konadu Yiadom Effiduasihemaa na Konadu Yiadom wodi kan ene ne ye ne no atwetwe nkomo ewo Asante Effiduasi
na ankasa efie ne na ye bowura ya ye ne no ebetwetwe enkomo koso a na hwe sekyire East TV eye fie nsam nko a district mu bibibia beto fom bia ne niam eso hu bia no ye be ma wonsu ahu ene nana me ate eniam asiye pa ama yehu se surface na Asante Effiduasi na omoye manhena nti ebra esan firi omonsa no niam manhene edidi dwuma nyina no Asante Effiduasi fo enso etimi edidi dwuma ene nana me hu abakosem efa afidua na uduro Effiduasi a okwa himfia idi yato wo afa ho no abakosem ewom kwa efa so aduane besi ho ne die ntie ho beji hini a die ntie Effiduasi aye market center say Effiduasi market na nyenne nananom epenso na ehyaase enunti ana ama Effiduasi edwadie no ekoso a ekonanim no de na asire ni osiye nyina ye nkambom de ba ye bia oka ye bia no atwam sesei krono ehia enkabom Effiduasi man ehia enkabom into obi biara modi mo bia betima bo bia bo modi so bebo no atimi di aboa nanan mo be ye bi adumi no mienu eso se ye nso ye bi ede to aso memu obi nse wadwene emua bia wo bia so wo ma no ne wo kuro be mu wo sua ade adu akire emua ewo ho no mo betimi di aboa kuro ya ye sere mo mra na mo meboa enche bia na odwura no nso ekoso eno nso emua bia mo bia no momfa mra homecoming na mo supporto emadwumadie enye fe enye krabehwe ye hwe nsema nana ekan a nana akokoden ade ama Effiduasi man enti ye mienu so ye ntoa so ne enye de betimi aye ne ade abo watimi no akame se da nana kan ye no emwa osi wo na obewu so obeja ho no mu akọ na emu nkabomu no ehu hia ye da mase se ene munya abrema sekyire East TV ukoso so a ubetimi so ahwe Facebook o like ya na wa share video so na do comment aba modern a ye na agboyi osaba so bode checha se ye bo na ba so akokoden emenemi no mienu ye nya ba bi atena enya ba bi am ye ho atoye na nsan mi kofa ho divisional command wonum no ye nya sa division ya nya na nanom kodin anka bi aka be ko ba bi na nso o matimi akokoden agede asi ho ti ye nyina ye nkamom na ye moa ye bedamase like page no na share page no efama yen efie nsam nko a de beba bia mo beti edamase o adofo a mo share ye kosoa ewo eye Effiduasi ene ye hema nana Konadu Yiadom ene ye ba ne nchen ye sekyire East TV ne ene betwetwe nkomo se de be ya ye behu ya bakosem ne ko a ye nana nso akokoden na ade bakoda bia meka ne se metiasi wontimi amoma baso metiasi o mani pa hu de meye na mekọ na aka no machi a mente nti bira na tiasi na niema oye no ye bebo na baso na ye ma afoforo nso ahu na Konadu Yiadom ene ya be pie ne fie ona edikan Effiduasihemaa na ye ne na atwetwe nkomo mekọ na mewo edwato ahema nso ewo ha sei yenkobusa no omo dobre nana atena omo ye ma mpanimfo nana ene da omo no die ene omo nso nim efa nana ho a omo kanfa nana Konadu Yiadom odikan ho ewo Asante Effiduasi nana ye mo akwaba ye ja na mpacho be budin yo me pacho efemi nana efiakra Effiduasi dwatoa ba pani nana muni nana Konadu Yiadom a odikan Effiduasihemaa atsena ye kasa kabibi efa ne kodin a wako e de amakuru ya e de na betimaka e de afa ho yo me wura me dase se wa ma me akwanya se me nkasa emfa ye nana Konadu ehunde na nana Konadu Yiadom Effiduasihemaa one maame ananti na me maame ye ne chia me ba bibia ma beko nana beko bia one me maame ene eko na wuo abefa me maame de ne ko na so bra me maame ti ase no so na ye de mi asi dwatoa ba pani na me hene no wawu ti asi foforo me so bra me maame wu me ntwe me ho firi nana Konadu o de mi aye ba o de mi aye nana nana Konadu nko de dia wako bi wa Effiduasi pa ye ko Kumasi otumfo ye ko Supreme Court ye nyina me ka ho bi me di akonya no ache me maame nso ne mampanimfo no ontoto yase
bribia kan ya bom oni watiku aye ahema ku na yade ba enti ne ma meeting no na oye maami a oye batampa oba na oye boni a onfa ensie so oye boni obeka kire wanim se waye sei otuyefo ahema afo munni mo honi monam amonye basa na nkoden dia wakobi na nyame so atie no ma odi nkunim ene nyina odaso ene na ahema afo nyeso otia na meka me maame de me kase meyi ni boni aya na meboa se ye bebo dwakro betim oyi nyemego se obi ameyi ntoma opemfra enipa se ne ene no yeden etu anamo enipa se nso na ye kan asam yeden e kire no oye batampa otufo pa oni ye ho agorokora yenso ye ni no ho agoro na obi kan ye yade ye abesinsen wiemu ena ama okunu nso ese oni ho ayi nyina ye hwe se de nka be ya ja obekọ ya de nbekọ na ye je papa kwan fefefe ti ama mi se woti ekon anu pa ote kon anu na so ye bompa ye man se won tenase wonya hodin won fa enhwe Effiduasihemaa na ote wono obi ma e ma ne mpamo no mansun e ba ye wo de wo penase mo penase mo oba onu abom obehwe anim obi okra na onim maami so obetimi akogina ba bia aka ne ho asem poto to obanes one maami ne bedi nkoma na akoja se Effiduasihemaa so onye oye ne no kura wo kanti yaso onye ne wi aso ka no kura nso a yaso onye oye nti me maami de opekura yi ope Effiduasihemaa eni ne mpatam nyina anye se wo kan ba akofo se first ne ani askolefo nyina ne na ebe meeting eye bibia bo no am so am ye man nti ye wo mutimi ni yen enye nso no so ampam wo bia oba nanko a obejo ti ma amede se kase ebe kan no asem dia ebe ade ebesa ti edam ase nso se mo so motu anamon mo betie nanum asem nti yesre wo mo wo amana no nyina se so mo ti asem bia ma mo mfa ento enka se Effiduasihemaa na Effiduasihemaa yesei omuntu emusem ansana omo beka bibia omaka na de gato ba pani nso meka no yo eye Effiduasi dwantoa eba pani ene ene no etwetwe enkomo ya ode nsema hodo atudwa echirem anamawa omune nana Konadu Yiadom a odikan Effiduasihemaa atu osoma omo asomne ene ya nana ada na didi a kire ma ye odo ekwan so da bia meka mese wo bibi de boa me a fa boa me bra meti asie wo asem papa bi kafa me ho a kafa me ho bra meti asie na meti nye koto entwa ma me na medampa mu ka okatachie mente enu nti sabre ya yeti asie wo mo a fa boa obi ne ye nana akokoden na me hwese anka akonya beba nanka Effiduasihemaa panifo bi ahye da bebona na abaso bra wotia se wa hoadin because nsema ene yate ne fia ne kire se nana akokoden e de ama Effiduasihemaa enti Effiduasihemaa enkoso okuo se mo hwe yan na mu tie ya nana tie se yi mo bona baso ye bibi emfa nhye na nimonyam na ye hu ni se ye nana no akokoden e de ama yen nana ye beda wase so waka bibi e dia fa wodwura ne ba dia na so ka fa wodwura festival homecoming yo dia me pesa me ka fa wodwura se Effiduasi ye ni kokofo hine ena MC twa na e dia afi bia no yedi na so yesre safi we no mo amwo akontuo mu Effiduasihemaa mo meboa yen na yemfa nche entwadwura no yemfa nche kire Effiduasihemaa na Effiduasi nya ne mpuntuo ni yehu se Effiduasi kan Effiduasi ufri baby kura na banaka so ufri Effiduasi ya so ufri kurom pa ufri kurom na ne obi kan ni abesinse wiemu akola kasa kire pani a wonyene ho nti ama Effiduasihemaa tosini ni esre Effiduasihemaa ye wa kontuo mu e wo baby ase gire ya ye betwe obi amfa ne mo a emetan
nana aduame yaw ene nana Konadu achi ene Effiduasihemaa ne ye kuro no entumpon na de me wa kakra meka no enso yebeda ase ye kone ne ye nana baako akwaku wie sabri ono nso ababe piem e Effiduasihemaa asei ono nso ma me nkɔ ne nkyɛn aha ɛyɛ sekire East TV se baby a wo bia pɛ sɛ hwɛ bia no wobetimi nso akɔ Facebook na akɔ like page no na WhatsApp so sansa YouTube so ye hɔ no mo ana afei ɛyɛ sekire East Radio ɛno nso so no wo amanone na wo pɛ sɛ ebia wo hwɛ a wo de ogogo sekire East Radio a ɛno nso so bɛba nti sekire East TV sekire East Radio efie nsɛm enko a ene ye wo edema like page no o like page na wa share o share so a na o do comment aba na nampa cha wadawro ma udin ene opposition ekura o pacho me ye Effiduasi domna se ba pani ye frɛ me na adoma a me frɛ Effiduasihemaa yo nanadoma dia na won so kafa na Konadu Yiadom odika ho Effiduasihemaa yam sami na ka bebre metwa nti aso na de wa konkoden pa aso emu Effiduasihemaa wa so emu so pa anye so ketwa na do nipa nyina ne sansam a esi ye ne manso esi ye nyina echi no wodo bi a agesa wa amane nkyɛn na onkan emata no nti na de odo bi a yesire nyame ma no yesire nkwanteten ema no se urade de wo ye bia nye yie ma no na sesi e de wo kodomanim kire se ni kuna kam ogina kodomanim pa na Effiduasihemaa ye kasa yie kasa yie kura ye hu se panini ana akwada ye bi anu ani ye ka fon so mami ekwan bia na Konadu be fa so kurodua mu de wa fempa wa boa ye pa woni na dua me ya wo ma boa ye pa wo kanipa e bata ye ho ye mpade a eye manso hei bia wo ya de anya na wa kan wa ba ho na wa pata ojai ade wo ya wo koye no enye nti na de odonipa odo Effiduasihemaa kasa nso so sana dia o ka go si se obi biara momodin se obeba na hwe nkabom sa o bra o de be man mo yo ye beda se ojura festival so ba so futuo be na de manfo a omo amanone na omo Ghana so omo nyina amra na omo meboa afutuo de na Effiduasihemaa a omo akontu omo nyina ano yesra omo wodwura ye ye betwe omo mo ayen obi omo bi amfama so na dua me ya ne na Konadu Yiadom asene na de no entimi nya krabehwe na enye fe emayen de me waka fa ho no mo biara esese omo wa ama no ne ana wo mo wo enkran ne ye mpatam biara ade bi ba ukuro mu a ese utimi ya dan utimi boa na ade no eye yie na face so share page no e fama ye na ba bibia wo bia so che East Radio so eye adwuma eno so ogogo wo amanone na agogo a ubenya so che East Radio na so watie na atimi aboa mo atensema wo do ekoso e wo eye so che East ene ne mpatam nyankopon hira mu nyina se ne munya abre de ma yen yesra mu se bibi na bia ye kan ye ana ankoya na mo de ache yen sanso ene ye besre se ye nananom makokoden edi ama ye mpatamu ase no ye besese nyumakuo bi wo ba bia ebo abaso na yeyi a efisi wo mekura menyahu se Effiduasi ye nya sa excellence awards ni bi wo ha sei se ba bi ebia otumfo wo bi obo nipa bi abaso ewo kurom ene district se nipa na ya ade no ahampatamu amenhu bi da se ye bo bi abaso ye besere se sa anamo no se uye adwumakuo bi ana mu ye nipakuo bi ana bibi wo nsam na betima hye bibi saa de aboni pa bi abaso e okrodo me beboa na hye nipa den na o mayrom ho e de aye adwuma wei eye idea me ton e de ama yahwefo no o mo nso a o mo etie yen nyankopon hira mu nyina ene meni me ankasa ma de nyina Kofi Abrantie a ono ene cameraman ene ni
ono so video editor ana ayite so reporter me dede Reverend Okatachie Afrifa nyankopon nhyira yenim se mbekoso a ahwe sechere East TV ne mo tie sechere East Radio ne mo ye nhyira your number no 0596 111 757 0596 111 757 so wo ye yie bia wo ye adore ana bia wo ye wedding na pese omomo ama no ne ehwe live no ye live streaming so ye san so take pictures at the mount enti video ni nyina so ye hu adwuma at the mount no so betwa contact sechere East TV with the same number 0596 111 757 nyankopon hyiram bye bye. Sawo pensem ahodo atie a efa sechere East sechere pie mansini mu paade a ene ehwe sechere East TV wo YouTube eni Facebook sa amanyosem sa sikasem sa amamere economic issues anasa nsem a esisi social news a ni nyina no hwe sechere East TV wo YouTube eni Facebook ode nsem ahodo nyina ebebrew wo sa wo amanone sa wo Ghana ba bia wo bia sechere East nsem nyina no wo de bedaw sechere East TV papa efie ensem nkoa